patroni ni atai ebe ka che ne se yare a wo yare a me patro wo wuo a afini etire nie ne ho nto no no ono oyebayifo abusia me di check sefri ewa ya so ye edibro bibia samre wa so gumsha wutimie odofo ye wo nhyira na ye wo a onsan wede onka ho. In fact nsem bi koso e wo social ni media isu a in fact entwa ye kra asofo nyoma ona wo kasa opeso hu sika dodo a wa ho wa adwen be so oye caring obia papa na this year and the busiafo eni na asemu enne awia omode apiem ewo Ebenezer Miracle Worship Center, the place where the Holy Spirit lives. Odi from portal and say odi for papa na this year ni mami na ta ni patoni nuanom nso ene ne ma ene jeja ne nchen na odi for patro sesai eyare wa yare be 1 year ni wa chiri no so wa chiri hospital wa chiri bibidon for fear still ayare sa ebi ma ana odi for patro bidon for chiri no free nsu atere eba Ebenezer Miracle Worship Center ha oba ye be bo nyame tata na for de odi for patro ba wanim ebade for so ma na kwanchere okoya wo ya kwanchere no odi for patro no sase ba no na ne 3 days ana me patro ni atai ebe ka che ne se yare a wo yare a me patro wo wuo a afini etire nie ne ho nto no no ono oyebayifo na eye ono ene ne company ana achechere mami abobechem eti mami wo nsu atere no me patro ne kira abayifo no amantam no e obechem ho na odi for patro bu sa ne se boni be na me de ayemo antima mantam ye ana atai e ka che ne se enye wono anase busuafo ne kekena mantam no na mom abusuafo na ton e de o mama abontinsuni na abontinsuni no ana je ne kira akobechem akomantam no to odi for patro atai se enye ono ko ne yebayifo e wo busuanim na ono gina wa oyebayifo yi ne nyia ataya bagoma ayafi ono so yebayifo na mepeso benya ho abotre kakra bi amame na munu mienu yakohwe video ya etwagui efa eye Opambour abeye video a enyanum binimu ifri eye nsuatre aba na so ye na intafo mienu bi a omo tre se ono intafo no atabako ye oye benfo na atabako no ono no so oye benfo no e ka kire sofo Opambour se eye nata no so ono so ye benfo. Yes sir. Your friend say Mbacho ya frami ata wo ya benfo Mbacho na why nam negu ade mu so nsa no why nam a ai sister ya na bai we ye nyankun we na enam ne so no e yo chefa na wonsam no mbeje akwakoton me pa cho me so me mfa mo ntina ya ba no enu ntina odi aso aba say ya mbeje akeka bom na we benya nkwa Mbacho hey sonny go na iswa na ye dede kasiama Jesus yes Abramu swa the dia besem na wie na maka kire nso atena man se onyame wa kas wo ya baifo Mbacho wa nya ne se wo mamo anya ne suade hu na momfanya adifo ama kyerɛ yai ama faye no mum ama creative fear and panic amfa kwankyerɛ mbachi ya huska nyina Ena sofo Opambour ebisa ono maame na oya ntafo no ata no obisa ne se wo ye benfo wo ye de aboa ena maame ne beka se oye sebo na ono no benfo no onfensa ade na emo ode gbagusua no ban na oye sebo a jata oda eye efi aboa no na se obi ba ho a na waye de wabo mo ba hwe me ka no class match no kura bi ere ni maame na no say but me you see experience is the best teacher adwunimka ewo ho no a eno na Ghana etitire ye nya woni mudie nti ye de betu se benfo maame a wo ka sei se ye de ne ko ayaresabia ne ahwehwe na adwunimu a ubonwu se wo yare enye beyi eno oye now
ebusua no nyinaa so abegye di sɛ maame na asɛm no wɔka no yɛ no korɛ all because sɛ ahokyerɛ adokoro mo hwɛ ahokyerɛ yɛ yare bɔne bi a ne yare yɛ no ɛsene beyifoɔ koraa na momo ka sɛ ɛwɔ hɔ no beyifoɔ ni hɔ anyan ni hɔ nipa su ne nipa ban ne su na ne ban no na akɔ wie ni sɛ wɔde tum sɛ oyi beyifoɔ na sɔfo Opambour deɛ me no nya adwe koraa wɔ ho ne sɛ nata ne deɛ wɔse ɔno deɛ ne nua ata ne ka no ɔne mo hwee dala mpacho me ne mo hwee madam wo nua yi wo ya ba fim na so onye bia me mpacho ye bia very good ata wo ya ba fim na so onye ba fim bia dala mpacho me ne mo hwee what happen wa wo ye sɔfo anka wo nim de wo so bɛka wo kyerɛ wo gye maame na no sɛ dabi de ne nua ata ne ka ne sɛ oyɛ befoɔ no ɔno so woyɛ befoɔ sɔfo Opambour we nko ade me no nya adwene ɛna no bɛyɛ video nyansasɛm a wo kan ɛtomaso mi bɛbɔ aba so na saa abeyifo bɔ kasa yi de no kura nyame anim nie ɛyɛ nkontompo ɛyɛ damramba hwi ni hɔ ewiase bɛda hɔ nyankopɔn ɔbɔ na ade ne sɛ tie kasa no ɛnyɛ ne honam ɛni mogya saa kasa we bɛda hɔ ma bibini wante ase besin ne enti ohunu ni nua na sɛ ni nua ne da su ni ɛban bi adi pɛ no wagye tum sɛ we enye benfu a nke bɛyɛ deɛ asɔfo nyoma ɔne wɔ kasa a ɔpɛ sɛ ohunu sika dodo a ɛwɔ hɔ wadwen bɛ sɛ ɔyɛ kɛrin obewia ɔrɔfo tie mi hwɛ yɛsɛ experience is the best teacher me ka no class ma kyerɛw enyoma bi akɔso akyɛ na enyom mpempere am no kasa deɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi yɛ de yɛba abansɛm mu ne yɛde no kora ɛwɔ mu yɛde to hɔ na tiefoɔ ne adɔfoɔ ehunu sɛ dabi yareɛ edi nipa konsunsuanso bi a nyame ampata wobɛgye di sɛ sebi deɛ onipa nankasa bi na no eka no ɛyɛ no kora yareɛ meme sɛ yareɛ adwene kaw na aya na medwene ho a mentia sɛ a doctors no mommɔde mo fa teachings ngu hɔ beifo ni hɔ yɛka beifo hɔ ne wan maame yɛ odina wɔ yi yɛfrɛ ne sisa esi anaasɛ saa ama anaasɛ saa adwoa ne din no wɔn na wabɛsesa ne din no wodi edin bi akɔto no sɛ ɔyɛ beifo na mepatwɔ ne maame na ne papa no wo no wɔde beifo na wɔde to no sɛ yɛfrɛ esi beifo ana dabi nyankopɔn abɔde a wabɔ abate asfasa asi wei so no sɛ mo tie mi na mo tie mi yɛ ya sɛ scriptures ne bɛka sɛ wɔ Ephesians sɛ no sɛ yɛnyɛ ne honam ne mogya na edi a na ewie matumfoɔ ne kaberekyi a deɛ sɔfo Opambour ne maame koyi a wɔsɛ ɔyɛ benfoɔ no eka no ɔmo na ɔmo yɛ kaberekyi ɔmo na ɔmo yɛ benfoɔ no adɛnti a nyankopɔn bɔ na adeɛ no ɔse ɔbɔ nneɛma biara mienu na nneɛma mienu no yɛ ɔpapa ne yɛ ɔbɔne ni nia so firi onipa dasani mu na eba metena na meka kyerɛ sɛbi Opambour sɛ sɛbi woni ba ko kyew a enye kasapa tie kasa na meka ne yi sɛ meka kyerɛ Opambour sɛ Opambour nyankopɔn onhyira wa ɛyɛ kasapa efiri fa ne bai efiri mi mu ne bai esu bi a metumi adan ne bia kyerɛ no anhwɛ a obegye di sɛ meyɛ benfoɔ anhwɛ a obegye di sɛ na ne saa ma mi ken ɛyɛ nokorɛ wo bi so tumi nya adwene mu yareɛ emu ɔdan esu ne ban bi edi ema mpo sɛ nyame apato no akora tumi kɔfa se kan kora de bɛwɔ no ho ekunu ho ɔnyame apato no ankasa beti nkɔfo tumi kɔ depression mu nkɔfo tumi yɛ disappointed na ɔmo ankasa tumi asan mu awu a lot of things na kɔso ɔhaw nya manne nya bebrɛ senti ɛnɛ sɛ obi kɔ ɔhaw kakra bi ma no wɔgye de sɛ ne nua no yɛ benfoɔ ne maame na ɛyɛ no ne papa na ɛyɛ no wɔyi ni ade a yɛ papa sɛm na de twedi aba ya ene wɔde na no kasa aka ma nipa ehu aba no ho so sɔfo Opambour ne kura nyame mi wayɛ sɔfo dwuma kyɛ ɔwɔ sɛ wohunu deɛ ɛyɛ adwumkaw ayɛ no nti nipa na gye ato no so na ta no kura deɛ o defend sɛ ɔno no deɛ maame ne nua na ɛka no ɔne mo hwee ɔyɛ benfoɔ sɛ bi meti yɛ na ma nyɛ gu ho a wubisa mi a wankasa wɔne tua paa sɛ ampa ma nyɛ gu ho maame yɛ otina wo ya wubisa na sɛ mi ɔne ngu no ho enti wo bisa no wose dabi wona wo kasema ne egum na wo aso wo hwɛ me amane egum ho ana dabi my me say de ni nua ne kan oni mo hwi onye benfo sofo Prophet Opambour say ahade di Yakobon kan ne ye kan
na Yankopɔn wo hunu da da bi ɛyɛ wo na wo ka wo na me tie firi wanum ena maami so ɔno so na wo so wo tie firi wanum nti de maami ne ka ne sɛ de ne nua ne ka no mo hwi ɔyɛ bɛnfoɔ simple twa so ne yanko yanim na wo sɛ ɛkono so ɔso no ɔkyerɛ so ɔyɛ bɛnfoɔ a ɔfa de bɛnfoɔ kɔi yare no yare bompa ye ma no na ne ho ntɔ no period na so called osofo esan ko na nketo lie e wo TV so na ye obon kwada bayiye na munjai se bibia ne de dane se oyebemfo nyame abode ye wo dane na akoma bibi foforo se oyebemfo all because of say ahokyere abekuro num na ohini mu a wo so ye ohini a wotifie na to ohini de ye se opani wo wentena fie emma sebi nkwada wo yi wo we nankanye sa wo kanankawefo a wo kan wo so wade atum wo nyabre to the sense ye bi so asem kura wo so ntumi nti wa fo tia me nana ensu atre adonten ne me mo akwaba nana wa mane eni se wonyame fia pa chao mama de boko na msro se na mani ase abre no mo fasie nkama no asem mam sro wa yes ne ya me nana kai do kwasendie me maame nom ena omugina ha yi na we yare senia sofo kae no na me maame nom ebinu wo ha omo agye atun se omo de omo wani a omo de ye wi na binim de eso ekire se omo de anjintum se omo kura sa hoho no omo ankasa so wo ha ba me maame na wo se oye de o yare no ekire se saafo ne ka ho enti baaye no ye abusua baako ye jiwudi se we nation prophet wo betimi aboaye ama ye maame ne yare no etu atwa le ya hu se ye maami ya omo ka se omo nka ho no eye ndokora sa ana ntisa nti ya mani ya do no tiam kasa Jesus wahene mesere atanu nye bimfo oyare mo fa no ko oyare sabia no mo ko hwe na adwene mo na nwuru bi pen metie se me se me kam nsem nia ebe se ade be kyenyen enu timi tu kwen ba Ghana mi fira kontom ba Ghana se ke me ba be dia dansie na mama kofu no hu na nso adansie busu o second chance TV so ama me pre endu me so na msan de return back hwe ye wadansi di o ne kura na me ka kire me ye wadansi di a se yesi ye kan ya tena ne the videos a kire adofo no etiefo ne enipa no a mo bo hunu se de papa Stephen Adom Kyei-duah ka no ene na ye ne kure I'm telling you me see de ma femu recently orofo enye nsem nia ne ye ka muntie kasa na me kan yi enye nsem nia ne ye betere kasa fidie so a ye ka na me ka be akwanya wo second chance TV no me dia dance ye a dance tutwidi na nipa no mo wo sa yare ye mo wo sa tibie no mo wuru se ne da bi be fo bi ye ni wo nipa tumi yare a mo no kasa bagitum se me be fo I am telling you me see experience is the best teacher I am telling you ubedi dia didi undindi so a etodo wala na embo me kan no class ma kiro enye no krefa enye no kreme kan plain be fo bie ni wo fo no se ne sai maami a wono waja tum so be fo no yesi boy maami odina we unu so yesi ba na so unu so ye nipa maami wo so wo yare a ditum so wo yare ne ye fo nko yare sabia ne jai se wa nti wudina we si e fro ata se ata maami o se ata de yo edi e da wo so no maami no papa wo no ya nto so ye be fo yare na wo yare nti waja bato wo so wo ye be fo so for Opambour wonimte wo yo ochechire ni a wudina nsori domenim a wo chechra de me po asem wo kwan a efa so a wo kasa na de na embom sa benfo bono enye nokre kan kire o mo so enye nokre e ko kan ni waka tese maame nokre ya menim nie wonye benfo na embom wo ye wo wadwene mu yawo na adwene mu yawo no etumi dum pempe so a afi wo bagito ho sese wo benfo I am telling you the truth benfo no way benfo ogina wo yi ye maame a memani tua ni onye benfo maame uko hu no he a ono wo so adano jatan so a ye tu ye na ye hwe no kasa fidi so a oye maame ni ogina ho oye benfo oye nipa a wote se wo Opambour just the oye oba na wo so ye be ma asa ntiri benfo no wo fa a odani jatan ho hu so oye jata na tesi onu hu hwe wo so se da bi chenchina ache nti Nyankopon se oye benfo wo so gitum nyame so oye benfo ha me pa cho me nya na sese dwa so unya na sese dwa so pa cho an e kwan ben so
ya wo ya no mpacho omoma sisi dwanke to atena aso Amuyentafo nti omede mamo eno no omudi gina mpacho very good no correct ti baye no unya wo de ayadan me mpacho me dia ne dia me mfa anwenam me rebo abusua ho ban wo de babusua no ban mpacho bambo be ya bambo no se me no me ejata ti me da kwan ya no no correct wo ejata wo da kwan ya no Nations prophet. Oya baye mu jata into oda kwanya no to asem ma mintie mpacho omo ba omo ntimi mie pono no omo ba na me da kwan na no ya nti omo ntimi nwura da mu o meye bibia eye abayifo no mpacho to asem enti na me ka kire mi sister say yale no ne ba no e na akoton na mahega eno kre ne ba na aton na mpa na wonu ye wata ye mata na de so no so mata no mpacho ono so obi oye befa na so oye befa oye befa mpacho madam oye befa na o kan wana sa unkan Bible mu kura Bible no meka say tie Jezebel pe in the Bible no describe me so oye witch tie kasa ni yi ma me kiro mu Jezebel ni su no oye ohene ni yire ntimi oye queen mother in the Bible no describe me so oye witch no na eyesu na Bible kan wasem na ye ban ina na Bible ne kan wasem na emu oyi Yakobon abode oyi nipa dasani ina nisu na asesa ti se obi tumi se o se meme oyi nipa dasani na maame na papa wo no na wo so da bi obaye konfo ntu akotena ngurem na one mmoa na edidie befo no weifa befo no ne maame no na odi ewuo na okum nipa into oye wicked oye nipa just say mumu ye kana adofo no ewiase beda ho Bible say lack of knowledge my people perish into there I was ye di nyansa kra na ye di ye no kra na ya di akoda ne say bibi na ye yen there was ye di nyansa ene ye was ye di ye kra ye say bibi na ye yen obi na ye wo wotiwo esu ya wo so obi na eye wi wan kasa wonim de wakoye na nadwofan a wade abetena wo so obi na eye wo bobra bone ye onipa dua no enu anu otwa nti de wodua no na wotwa so aba men kasa obi na eye wo orofo ede akura na eye ho my God na ye manyansa enye dwumen kire wadwe fa comment section wo na ye kohwe video ne to aso emra onti sai Odifo mpacho Awurade adom me ho ye. Wo na obeba afode no. Odifo mpacho yare ya ben na dalso nti abeba afode ne kama mintie. Odifo mpacho na makoma eba na aso me nsa we na ayese makoma na ete no. Enti da mbeba afode no wo share me date mba 25 no ka say 25 sa da na ne mewu. Nti me ka se yetwa mo Yesu din mu. Mpacho nko ya 3 days ni nia we ni be ka kire nso ya ba ifuo na baba chechire mi abeti mi nkunu ne bade mi akoma hoho no so ono no nwi hoho ne na ne bina hoho na baba we ne de enti obeteto mi nua no nso mienu na we wo so onya baifu ana ono de wa je atun so ni nua tani Me pacho wan. oni we ye ntafo Me pacho me ntafo. omo nua sani Odi for pacho ni ni. Na odi for pacho atai se pacho na tai nso ye baifo. Na ono ankasa ne ma and pacho ne baba kuni ono nso pacho oyi ni so asi ayi a ohuna de na o kire se o ma ne be ye ni bia ono aso na de be ye na na sa fe se ne bai omu de etodi for pacho ono aseye busuafo ni nyina ebusu kire se ade bia no omu ya eyeye todi for pacho mami ba ha abeba afode a 3 days time odi for pacho ba isami asase pie ewo ensu atere ho no ana me pato ensuo ntre adonte hene amate na busuafo nyina se omu nyina pepe ne samirake worship center na the nations prophet odankopon tifo Awurade afa so asema ma wo na bayi no wada no ma Awurade afa so atu ase mo me danse o ye ba ko ogina kwane na hwe so na ne tifefo patrai yes hey na wonye de kase ma Jesus ye dede ma Jesus right yes way mo free fie ba nyina no ne na hwe so ana ne tifefo hey besa me kache Ghana fo obi tira so dem kase ba ye ni wa no onyame mfa hu tumi ma no onyame tumi kro me hu ba bia na ka meso hu bibi nti ogina na no onim se me hu no yes sir
no no so home Yes, sir. e be si wa so home Ampa try. o se me nyame dipa Ampa try. very good ni teacher form o de ni ti na nanti o mo de aba na wo ba be so ma we se me hu a enu ti na mi bu sa se wenji so nya ba ifu ana no Jesus. cause o de ni ti na nanti e free bunu ma mu eduru ha o ko aka kire nsu atraman nana so nyame tumi wo wiase na dawase nyame nhyira ko ba ifu ani smam Pacho Debbie. o ma hada Pacho Debbie. enu ti na wasama etete na se woni mi a ko ma bibia to atwa obi ntimi fa bibi hinta me wonu ana sama wo ka asa asese dwa no eyemu mienu ana busua di gina mo eyemu mienu so na honhom ni wura mo mienu nyina kasa mu enye we nko ana wo so nko eyemu nyina na wura mo to nu ana sam na o ka ye wo ka na dwi hu ye ye ba ko fo ha o kase de abrɛ wo ntimi da da awrade enye wasam ne be fa ba ha ye be fa de awrade ka ye wonu an yi ka no wata ne ka no o ka no kore are na wu chat we wo da ni jata e babusia no ban ane wo so da ne de Kwakwa lobi. mo da ne akwa do Mpa try. na mo ko atuo no enti mami Welcome to YAYA YouTube channel. Positivity only. YAYA Adom Nyamie YAYA Metumia Soria YAYA Techemada Bodiemu YAYA YAYA Oma Tatie Biania Ofresu Koko Tuma Oma Enie Bediana YAYA na so called osofo esan kwadan keto lie e wo TV so na ye obon kwada bayiye adoma chade fo nyina obi asem ye osofo we ate asore we ate asore we ate mpaye bo we ye adoma chade ene ejidro moke no wanya ne se wo mamo anya nesuade hu na momfanya adifo ema kyerɛ yai ema faye no mum ema creative and panic emfa kwankyerɛ ma gye ya huska nyina